Nyam sumu ani da so ade ani de bro ni panyina sompa ba ebe sunima o fide no to sompa fato sompa TV na ya woni pama o na unu hu arada efisa gudie mu semo ubenya abrabum mu semo ubenya nyam sumu sam ubenya aniji mu sam ubenya anyumpa na ka kuma ubenya yamaimu amanyo sam ubenya osumpa di bro ubenya ubenya ni nyina ubenya sompa TV yabana papini su sompa die ema ke fiapa Abo anopa no nsia Ghana de hye ya mamunyina machi ene kwasi da ofosu obusome ne de toso aduonu enson afimpinu ene aduonu enumo ensemo a yensem enso ensem trofo ja womonsa soso ahomachin a womakwitire ni nyina Sompa 106.5 FM kasa fidie so ni wosamufo pani atonebo asemu ayi de ditie ene yede esonwe ensam no enianimu bi ene sei oman sigi adwumako no de krata bi apiedwa ewo ensam bi emu sada ena onyanfo Kennedy ohene akomprekwa Japan enso thank you to mu ensam bi atodwa ewo eye takrade enrada wo ensam foforo mu so opani a wono so etu franka ema MPP amanyoko 2024 Dr. Alhaji Mamudu Bawumia wono so akasa afa ensem bi a wodusu sei enunti enema MPP amanyoko no eweye sada ena IMF empanimfo so abo opani a wono wo hwe o mensi kasam so no ene ne empanimfo yaba won abaso wo obi mai so adehye a wonom ewo Iran arahosem bi esi honam so ama enipa bi eti nananom ensedo ensempi eka yenim ho ena no pay mesi adwa minute no pole eduasa mede esomo hye so se ensam no efa dan for pa radio no ewo Paris France abochimemo ayiko FM 100.9 Kumasi Sompa 93.1 Kumasi Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 ewo Takwa Sompa 106.1 Techiman Sompa 98.7 Sunyane Sompa 90.7 enso ewo Nkranza Sompa 101.3 ewo Doma afe wudi koda no so ewo baby a wo hwe yen firi bia na se baby a wote yen ka firi bia no dikoda baby a FM stations akentra nwam no ewo no eye Sompa 106.5 FM channel so sana na KJC Company Limited eka ho ebi afe Yas toothpaste any Yas herbal no wonom ne brush ni nyina eka ho ebi no maso yasne Axa mixture ene capsules so aso yasne Leicester Company Limited so eka ho bi omo no de Yas toothpaste no aba 21st clinic eka ho ebi enafe Electroland Ghana so eka ho bi Abena Badu Adepa Kwofie mi twam ho aba mi aso The free samno ase ade amawo ebusuya sede oka yehui eye Sompa 106.5 FM share your Facebook ne so eye Sompa 106.5 FM Accra na wa like page no ade amaye yesra wo share e ma foforo no so enya bi enhwe na de wadwenkyere no yesra no ma na fa kase yi ho ade ato ho de amaye ne yabɔkyire ade amawo YouTube no so eye Sompa FM live YouTube no Sompa FM live wetumi ehia ye hodom na wahwe kase yi sede ekɔ wo ensam ni mu no enrada eni finhia pole aduonu ensia 26 years a yede opem so otikru ni krawe ngoma so otumfo osetutu ababio
yɛde ne to ɛka akonnwa so ɛma wo so mpumpun nsuo mu ɛhyaye na nani suade hunu a yɛde ne si akonnwa so wie yɛsa asantehene wɔde ɛba yɛ ɛyɛ Otumfoɔ Foundation ɛno so ɛnrada no na enya mfinhyia no aduonu enom enti ɛnra no wɔkan ne nyinaa ebomu ɛhyɛ fa ɛma apapia nkoma ne ntini atwotwo wuro wɔn mu omutietia wɔn mu chachaw mu ekopie mu ɛwɔ menhyia abankesie mu ɛma wɔn mu hyɛ fan enti no Otumfoɔ Foundation ɛnra na ɛyɛ mfinhyia no aduonu enom ɛna ɛbra yɛde ne to esi akonnwa so ɛma wɔkyena akɔkɔɔ so atikuru ɛne krawe ne ngoma so no enso ɛyɛ mfinhyia no aduonu ensia na dwumadie n'ase no ɛna ɔpani kase ɛkasa yɛ na asɛ ababio ɔkasa yɛ ɛkyerɛkyerɛ mu na ni so ade hunu Otumfoɔ Foundation wɔde ba yɛ adehia aboa wɔnom ɛne adɔyɛ wɔnom ayɛ ɛnkwa agye ɔkasa no sompa kase ɛtwi bigu homaso. Just months into my reign to lay the foundation for a long-term developmental vision, I initiated the Otumfoɔ Education Fund, guided by the wise counsel and active support of eminent personalities, including Bishop Osebunsu, who is here with us, Honorable Liben Chambers, Mr. Ike Jesse, Malvi Adams, Professor Abena Badu Adepa, and others. Our maiden disbursement reached 600 students in the 3 public universities in Ghana. That simple gesture, made in hope and faith, was the seed of what would eventually grow into a formidable institution, Otumfoɔ Ii27-4-25, the second charity foundation. Over the years, it became evident that the dream could not rest on education alone. There were greater and interrelated challenges. Children orphaned by the scourge of HIV/AIDS, communities without clean water, schools without roofs, teachers without support, and a culture at risk, fading under the weight of modernity. In 2009, I established the Otumfoɔ Ii27-4-25 Foundation to bring together all interventions across education, health, water, and sanitation, culture, and heritage. With this reorganization, I sought to bring unity of vision, accountability, and efficiency to our work. And I'm proud to say that what we have achieved so far is both humbling and inspiring. Enrich no na say ababio osanso de nesam etujabio se Otumfoɔ Foundation no aboa enwomesua mu ene afoforo kora sesei no aso wɔn mu asene eye ahansia ene aduonom 650 adehye na eba no charity eye foundation ya wode ahyehyehye so yi na afi enwomesua mu nso eboa eye adehye no no so sei eno kanfai. In education, we have walked a long road with remarkable impact through the Foundation Scholarship Scheme. Thousands of students have received full educational scholarships. An additional 654,000 young men and women have benefited from partial support, including payment of school fees, accommodation, stationery, and transportation. Our beneficiaries have come from every region of Ghana. While the numbers speak volumes, what moves me most are the personal stories behind them. Stories of children who once faced the future of despair but are now teachers, doctors, engineers, and responsible citizens. We have not stopped the scholarships. Recognizing the deplorable state of infrastructure in many schools, we intervened. Through the World Bank, we built and renovated over 780 school structures across the country. This includes the construction of 46 classroom blocks with the help of the World Bank, the roofing of previous dilapidated buildings, and the donation of more than 980,000 desks. Over 1 million children have received educational supplies ranging from textbooks to mathematical sets, from exercise books to computers. Epiao, Nasai Abebio, Asantehene, King Solomon, Enono, Otikru de Krawe, Romasro, Ena Enrada, Ewan Infinchia, Eduno, Enumua, Wade Otumfoɔ Foundation, Ebaye. Enya wanum ehye hofa na afen so yede ne to eka akonwa so mo so pumpun so mu ehyaye ese asantehene no mfinhyia no aduonu ensia wanum ehye fan ya wode sansem nyina etu